Etiana no, memo biara happy Valentine Day. Happy Valentine's Day, in fact. Happy Lovers Day. I think say what would for every check on there. Ebe ye. Next year by this time, next was on sad to be so. Na ma mo de aye ntokwa na ementimu ase na eyi no na san kwase ase na firi o. Na ma mo so aye fa mochi no. What I say, na that cheating ya na efiri o na bibi aye asumbi. Na we say na Valentine Day. Na interestingly, Ghana statistics for HIV are out. HIV cases in Ghana, baby, I could draw Omo, anybody who HIV is equal Ghana. And I quite Valentine Day, dear. And when I say, overshow this video to its end, so that we are being there was a this particular Valentine Day, no uncle for assem. And to also, I high Penyah blog media, Master. Say, over like a video now, that room, over subscribe button as well. Now, if you feel free. Say obetre wadwen ama me e wo comment section e yabo modi ase obehye video no ama for so ensa aka bie onim say Valentine Day abaye eda to me na say me misi hu Valentine Day no me hu ne say omu e de Valentine Day kura baaye no the idea behind it we abuse it because I've read little about Valentine and per my knowledge and the understanding I got the knowledge I got from reading something about Valentine. It was a day designed to show love to the needy. When you say Lovers Day, it doesn't mean you are spending it with your partner, but it is a day that it happens to be an alms giving day. You just give alms. You give alms to the needy. You get that? But to us, to our generation, we've drafted our own, we've created our own Valentine according to our preference. We've created our own Valentine, and Valentine Day, this generation, happens to be a day where fornication becomes something which is normal. And I even remember somewhere in 2014, I remember 14th February 2014, in Ghana here, condom went shortage across the country. Not condom, asa. Drugstores, beer store, beer ton condom, ebusiana asa. Itomo no pe bi ato, omunya binto. Ni na say Valentine Day. Amanfo ani abre. Ekudi bone. Amanfo ani abre kudi bone. Enso yes na Valentine Day get here. Now we see interestingly, Yewra Valentine mo no, Omomia in charge of, taking care of HIV cases. Omo statistics about. Na yenko share video nearby. I will give you the breakdown. If you are Ghana in yeah, HIV, amount for more HIV, do draw near by 334,000 kakraguso. Newe mono, a man who feel 65%, and a man also feel by 34.7%. Ne amount for munya HIV for cry wa fe 2023 we nkutabu we 2023 nkutabu a ye debe tu dwa no 17,774 na eno no ema no so femu 63.7% na mema mu femu 36.3%. amount for mu free mu because of AIDS 12,480. The way no nka 50-50. Money 50.2%, na money 49.8%. Na say ba we national figures na yes ba Ashanti region na enkuntebuo no gina say amount for we HIV wa Ashanti region no dodo na 66,322. And say na me di kan no we no so man no femu 63%, and man no femu 31%. Eba no new infections amount for munya HIV fufuro kra wa Ashanti region no 3,650. The way no so man 59.2%, na mema 31.1%. Amount for so ye share regional prevalence na 1.7. Eka 1.7 na say we nipa be say 100 anka obaka say mu 1.5, but ye nipa half nti around no offer be say nipa 2. It is a we nipa 200 be a wa Ashanti region ma nipa be say 3 in a war HIV. Inti ye ban KMA so a ye wo KMA so a figures near 5,437 amount for more HIV or KMA.
na new infections no so yɛ 249 na prevalence no yɛ 1.53%. Na afei yɛnhwɛ mmabunu no yɛhwɛ the ages 15 to 24 years. Mmabunu no dodoɔ no yɛ 33,245%. Na ɛno nso mmaa no afe mu mmienu na mmarima no afe mu baako. Na new infections no mmabunu no so yɛ 4,867. This is national, the whole country no. Mmaa no fe mu 71.9% na mmarima no fe mu 28.1%. Nti nkontaburo no sei na egyina. Na yɛhwɛ amanfo a moda eduro so ɛwɔ Ashanti region a number figure yi a yɛbobɔ yi emu nipa 41%, 41.2% pɛ na ɛda eduro so. Nti sei na nkontaburo no ti. As a figures ne bani na no can be a man or top. A day na man de ne koso. Mmaa no yɛhwɛ yɛahemfie no a ɔn sɛ ɛyɛ different free mmarima no mu. Mmaa no ahemfie no emu bae ɛsen mmarima no. Ɛna lining bi wɔ mu. Lining no so ɛyɛ thin ɛyɛ ɛnyɛ ahoɔden saa. Nti ɛba no sex saa na mmarima no kɔm apie nyinaa etumi ma ne te etumi ma ne nya bruises na adeɛ. Nti wei yɛ adeɛ baako HIV so deɛ n'ani gye ho paa yɛ sɛ bi a bruises anaasɛ tears na adeɛ wɔ hɔ ɛno ne ma HIV no etumi nya nipa no etumi infect nipa ne ntɛm. Adeɛ baako so a ɛma mmaa no ɛyɛ more vulnerable no yɛ sɛ during sex no mmaa no na receive. Nti bɛrima ne ho nsuo no ebegu ɔbaa no mu nti enya kwan ɛwɔ no mu nti enya kwan wurawura no nti sɛ HIV mmoawa no bi wɔ mu a etumi ma ɔbaa no ɛyɛ infected. Nti mmaa no yɛ more vulnerable to HIV sen mmarima no. Na adeɛ baako so a mɛksa kan sɛ mmaa no so test sen mmarima no. Nti ɛma yɛhu sɛ mmaa no wɔ HIV na yɛtumi hu no ntɛm. Ebi yi sɛ ɔbaa nyima ɔkɔ hospital a yɛ test no yɛnyɛ ne kasa na yɛ test no sɛ na ɛbɛyɛ asɔ wɔ HIV mmoawa no bi wɔ ne mogya mu a yɛbɛtumi de no ato aduro so a ɔmma ne ba no mmoawa no bi. Ɛno nti wohu sɛ mmaa no test more mmarima no ntest saa. Nti yɛhwɛ AIDS death na saa figure na mmaa yɛ no sɛ na meka sɛ ɛyɛ ayɛ 50-50. Nti mmaa no a ɛwuiɛ no yɛ 50.2% na mofa mu na mmarima no yɛ 49.8% because mmarima no nkwa teste. Wobɛhu sɛ ɛnya oduru hɔ no bɛrima mpɛ hospital kɔ. Ansa na obɛduru hospital na kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ no ɔno ankasa nyim sɛ ato no nkwa na owu ansa no dodoɔ na menka sɛ mmarima nyinaa dodoɔ na ansa wakɔ akɔpɛ no ho ayare sa. Nti ɛno na ɛma figures no bi. Eti as of December 2023 na nipa a yɛarecord sɛ ɔmo HIV cases, that is human immune virus, ɔmo that virus no bi no arise up to 334,095 kyerɛ sɛ new cases ɛbɛka ho ɛyɛ 17,774. Total cases breaking down a mmarima ɛwom make it 34.7%, that is 115,891. And Emma make it 65.3%, that is 218,204. Emma will make it 65%. What the Emma Montana or Namova Mojon? Emma is a cover 65%. I say, Anna Omo wu ye HIV case ekun wo mu eso ye 12,480 emu 6,221 eye mema na emu 6,259 eye ma na se wohwe average na mega se mema wu asinema because though numbers near 6,529 and 6,221. Difference near as low as a new 40. A new 40. And general 14 there. You hear a ma a wire no do. Near her meme a wire and do. Near say compare her mema woo any me woo a master because a meme was in a man.
Ememe was no matter. In this year, what I say, this year, for Valentine couldn't go see yourself. Where Ghana statistics for HIV cases and Namamoashe 12,480 ewu abrana umo HIV case. It was ya shall see and the demo. Joe see one day pet or dofo and an entena and could come fair children quite ale or dofua and an enter unibia. Now, sir, now what you want to now baby come. What I say? Said an Valentine, my and now to be cool. Now, who and go in and moon or fashion only bianco for hook up bianco to win so. Now, baby, you know. Oh, dofo so in good come fetch it. And on quantas. What I say? Wait, watch the I'm on our conversation. I hype in your book.